Maame ma w'akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so, wɔfrɛ me Adwoa Sekyinyi. Abusuafo, Kwabena Marfo yɛ journalist, odi ne dwuma wɔ Despite Media, Neat FM, ɔne Mark Jerry na anapa bi wɔn hosti Ghana mu ntie. Na Mark Jerry de nsɛm bi ato dwa afa ɛyɛ allegations a Honorable Ntim Fordjour de abɛto dwa afa ɛyɛ planes bi a ebesi wɔ Kotoka International Airport a wɔkyerɛ sɛ na ndubɔne wɔ. Na nsɛm wei ɛkɔ ɛba no, anapa yi wɔn frɛ ɛyɛ NDC ne baako yɛ ne interview ɛwɔ Neat FM ɛna wɔn frɛ owura ɛɛ Ntim Fordjour. Na after interview no ɛna Kwabena Manfo ɛkyerɛ sɛ sɛ NDC fo mo ayɛ mo adwene sɛ mo de sika ɛbɛhyɛ media no mu na mo di nsɛmhu bi a wɔn abɛdi mo akyi deɛ ɛna mo boa da ɛmba so ndɛ na aba so ɔkyena. Kwabena Manfo ɛkyerɛ sɛ wɔn no wɔn yɛ journalist fo no bi na wɔn gye sika di nsɛmhu no, wodi nsɛmhu wɔn bɛka akyerɛ wo. Personally me, I know sɛ Kwabena Manfo yɛ NDC ni. During NPP full time no ɔbɔ wɔn akyi paa. Ɛnɛ Kwabena Manfo ɛkyerɛ sɛ NDC yɛ ne party no so ogyina ɔbɛbɔ wɔn akyi. Nea nti a Kwabena Manfo ɛka sɛ nyinaa ne sɛ mo asɛm a modi ɛfa ɛyɛ cocaine ne nsɛm a Honorable Ntim Fordjour de ato mo so no nyɛ dɛ. Ne kɔpa sɛ His Excellency John Dramani Mahama nsɛm wei bɛto odwa no ɛna ɔno ankasa letter from his office ɛbɛto odwa sɛ ɔde asɛm no ɛbɛma ɔmo na ɔmo ayɛ mu investigation na deɛ nokware bi a ɛwɔ mu biara aba abɔnten. Na sɛ His Excellency John Dramani Mahama na ɔyɛ president na abɛka sɛ munya abotare na ɔmo yɛ investigation a, Sammy Gyamfi no Felix Ofosu Kwakye mo yɛ asapɔn ne sɛn? Kyerɛ sɛ wɔn te ase abɛkeka bi akyerɛ media na atoto bi ama Honorable Ntim Fordjour. Kwabena Manfo sɛ sɛ nsɛm mu no ɔsosɔ so. Wodi nsɛm mu wɔn bɛka akyerɛ wo. Yɛntie nsɛm a Kwabena Manfo ɛde ɛto dwa. Security agencies no, deɛ na wɔn yɛ fa ho nti a investigation no ayera na akɔyɛ kasa nko ara no. Okay. Nso wabisa bi. O sɛ wei na ɛyɛ bambɔ mu nsɛm. Yes. Strictly. I've been thinking about it. Ɔmampanyin nso a issue directive. Yes. Eti mi kura Felix Ofosu Felix Kwakye Ofosu, honourable. Ɛbrɛ a ɔkasa wie a mɛbɛ bɔɔ ne ne wɔ ha no. First comment a mepaase yɛ ne sɛ a wei deɛ kɔ akɔyɛ sɛ ne nsɛntwerɛfoɔ anaa ne video no ɔyɛ sɛ na ɛnyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu. Ɔhyɛ da ɛyɛ recorded video. Video no ɔyɛ de bɛto abɔnten ne. Ɔyɛ for what? Information yɛ scanty. To my opinion. No ɔde yɛ dɛ. Because next time kɔ background ni free ɔmampanyin directives ne so. Ɔmampanyin ama directives. Wɔn ayɛ nhwehwɛmu deɛ akɔ akɔsi nie. Good. Wɔn ho sɛ nnɛ. Dabi, ɛno mpo no nkɛnyɛ wɔn no. Ɛna ɛte sɛ ɔkasa. Ɛna ɔbɛba abɛkasa afa ho because wɔnyɛ security agency. Okay, rightly so, but ɛsɛ ɔno mpo koraa na ɛbɛkasa a. Na nka na mepɛ sequentially. Ɔmampanyin akasa o. Ɛda no a Sammy Gyamfi kye Ntim Fordjour aboro no yi. Adan na wɔn mom wɔamfa n'ani bra nkɔ security agencies no a president se wɔn nya investigation ne so na wɔkɔbu Ntim Fordjour. Because na according to ɛyɛ lawyer Twum Barima a ɔyɛ deputy director general, ɔsɛ investigation wɔn nwie. Etu wɔn nwie deɛ. Ɛnyɛ so wɔn nwie, wɔn nhyɛ aseɛ. Wɔn nhyɛ aseɛ. Eti sɛ ɛte saa deɛ ɛba ne sɛ na Felix ɛbɛ debunking all the allegations. Ghana Airport Company Limited, Kwabena, wɔn nso wɔn yɛ den. Asɛm paa. Ghana Airport Company Limited. Ewu sɛ Ghana na asɛm ba a, asɛm no baabi a ɛwɔ no yɛbɛhwɛ na nka yɛabɔ awura hɔ no na yɛde wanwan. Ghana Airport Company Limited, wɔn bɛtumi akele asɛm wei kura na yɛyɛ nyinaa yɛkɔpɛ asɛm foforɔ. Ɛnyɛ Ghana Airport o. Bambɔfoɔ. Sɛ yɛte firi security agency hɔ. NIB se yɛato nsa afrɛ Ntim Fordjour. CID si yɛato ɛna nsa ɔyɛ afrɛ honourable no. member of parliament, owuntumi nfa phone ɛnfrɛ ne sɛ bra. Dabi, dabi, dabi. National security sɛ yɛato nsa afrɛ no. Yɛayɛ investigation. Yɛyɛ yɛ ne nsɛm a wɔka nyinaa wɔboa. Papa yi sɛ mo nfrɛ no. But security agencies no, sɛ nkɔɔfoɔ bi na ahyɛ wɔn sɛ mu wɔn nyɛ no, wɔn abɛkasa o. Ɛna wokyerɛ wo ho nso a yɛkyerɛ w'ase. Saa nsɛm wɔ nyinaa wɔn a na akɔfa aba. Sɛ nka president directee yɛ no, Directee ɛna yɛ. wɔn ka wɔn ano too mu, ɛma security agencies take over, ka ntrɛ ndu baabi a eduro no. Because ɔmanpanyin na onim sɛ sɛdeɛ wokɛ communicators yi nyinaa wɔ hɔ, but ɔbɔ NIB din, ɔbɔ NACOC din, ɛna ɔbɔ CID. Ma Jerry, gyam wɔn adwene yi wɔn sɛ yɛbɛtena ha bɛkorɔkorɔ wɔn ahu. Daabi o, daabi. Mo deɛ mobɛnya nsɛmtwerɛfoɔ bi a wɔn ba mo nan so a mma mo wɔn 200 200 ɛma wɔn agye akɔ akɔka wɔn ano atom. Ahanya ha. Daabi, ma Jerry, menya m'adwene sɛ mepɛ sika daa ma asi hɔ o. Saa. Daabi. Obi birthday Mede a si hɔ ama hwan? Wonya wadwene sɛ wei Mepɛ wei de sika weekend daa no daabi. Weekend me nam saa na obi sɛ, "Ei, Magyare, wo nso wo brɛ paa o." Nam saa mepɛ sika na mede adi saa birthday yi bi. Ah. Obi adi ne birthday huhu, me nso mepɛ sika de adi bi. Aha. Wala tu wala sana na me nam. Hey. Ɛne da kɔɔso bi a me nyinya nyinyae. Saa. Ah, Kwabena na wampa na Kwabena nam sɛ me mesom wɔ man o. Meso asɛm nyɛ da a yɛmfa nkɔ ahemfie. Asɛm a ɛnyɛ dɛ no yɛmfa nkɔ ahemfie. Mo politics yɛ a moyɛ. Deɛ ɛbɛyɛ me akraman bɛrema taadeɛ. Ma Jerry mapɔn. Wapɔn. Akosua. Ma Jerry. O boss sɛ wapɔn. Aye, me boss a so wapɔn ayɛ apɔn. Ɛwurade. Akosua. Adeɛ deɛ nka moma ne nkyɛ kakra mpo. Saa. Maame Akosua Tɔnam ɛne amansan kyia me Kwabena Manfo ɔmo de bi wɔn me ɛnna a dawubɔ nkrataa mu nsɛm no yɛyɛ mu adwuma ɛnya me paa ɔkyena ɛbɛsan abɛbɛtaa mu wɔ hɔ abadwafoɔ no akra do ha enti ɛɛ yɛba sisi yɛ Ghana mu ntie ɛso nie. Hello, good morning. Ayo, good morning. Oh. Wo nso kasa firi ha, me nua? Ɔsɛ mi kasa fi Ɔyarefa. Ɔyare. Mi di Sabɔda. Okay, issue bɛn na ɛwɔ hɔ? Ah, mi ba no wɔ SS3 wɔ na Ghana Koforia. Ya sɛ PTA levy wɔn sɛ ɛyɛ 500 cedis. Practical 600. Ansa na every bi a saa nea maa ne kan no. Extra classes. 100 Ghana. Sɛ every month ama sɛ ne yɛn ho wafrɛ mi sɛ yɛnyɛ registration fee no ready. Wɔn asɛ sɛ wɔn ka nkyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ no ready. Nti ama ɔhaw paa na yɛde bɛto yɛn so. Asɛm o, ɛyɛ asɛm. Ma yɛn na wase yɛn nyinaa no yɛnkafra yɛbɛkɔ Facebook na wɔn nso de wɔn issues ɛto hɔ no yɛahwɛ akenkan ɛde ama wɔn. Monkafra yɛn ɔpɛ me line no baako ɛma problem kakra. Mɛsrɛ Owura Barnabas sɛ ɔnhwɛ line no baako ɛmfa ɛma me. Hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Wo nso kasa firi me nua? Ankasa fi Adjust Koforia. Koforia. Asɛm bɛn na wɔ? Okay, me nso bɔ family organize. O voice no wɔ fam, mesrɛ wo, ma wo ne so. Me nso bɔ family organize. Okay. Also, mo fi 100 Ghana. And then me the amount of salary. And also, ɔyɛ home response, also make practicals. And so me pɛ Na practicals ɛno no ɔsɛ ɛyɛ sɛn? Ɔsɛ 600. Ɔsɛ ɔbɛyɛ practicals na to final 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 paper na. Ne nyinaa esi. Nti a wɔbɛyɛ practicals na to final bɛyɛ final paper na. Ɛno de mi nti ɛwɔ. Okay. Wala akɔfa baa yi o, ɔno a ne gyegyirigyi. Ɔpanyin deɛ ɔka sisi ya no sɛ registration asɛm wanka nka ho baako no ɔka sɛ yɛsɛ wɔn prepare for registration ti registration nim koraa na ne ka yɛ 700 cedis. I see. Maame fa wei. Hello, good morning.